Yampon, as I say, I don't say, and I'm not my child. I know. Super means sure I feel we're here in the massive. And your uncle Tia Asante Nkae, come away the Munina must say, we say, when I'm a boy, I hope I have a do sabri. He said, come on, name one. Rassum, see, dear Shia. Na iti ensempa mona mo ensempa e de maye it must san e shebre ane de tie ana kwasiara eni Asante Nkae hia o de nsemu brei ja akoma bia e wadam ha hye mo nsafi se akoma na edidie na no aka pam me kompa die me bompa ye bo ani masuo se ye ne aba nyina me ahodre na me gansan so esuo me bom paye idi ahia se ya ye pem kwatenten yedie se ye won panye wa hodi a wa di nyina ndi se wo esuo pem mu na Asante Nkae so go da won sentre mu tumi a wo adi awo so saa ne ehwe afiri mu nkyɛn yɛra ma se wati abimuti amen ana ma beje yiwe Yebesua itia ne onipa nye onipa enye onipa tire nya bofre na opan ahudigo o ma me wo ba sa shisu a wo ba sa shisu se nipa da sani ni nyansa na entete ya o de te wo no ena abefa so na de abobra na emom na ho ade nka ho biem nim de nka ho biem ya ka nyina ya wo nipa no wa adwen ena de bobra yen show bi abra bo emfa mo ya bra bo yen ka se we nya sika to cars bebre ti musu be se nya sika to cars ni bi yen ka se we yesidan afia muntie we yesidan ti kinchina amesu be se mesidan ne ka se mesu mesidan de nyagopon be mo abra bo aye no na abefa so dia bo obra nyo de obi be ye se o ga se wo show bi abra bo so dia bo dia ahwe ya na se be se boni agu ase ito nipa anya no abo akwakuo ena ne ba eti na ne ba hwe ne papa ni mu ah stade wani esi ni ba ni when you met time, when you desire this again, none of our poor. Say, hey, who can catch him many missing the penny? Nipper would default, me many missing the penny, and Kabida. The way was the bomber or the Bobby Pierce was up. Now, Obana, they are all was the moment he asked my banner catch him, say, the many missing or the same. Ah, now, who Ubenyo da senia ni wani ma se de wani ma ye obasi wani mi so da senia ni ma wo bo no so hwe nipa ofu mani nso aboa bia na bibia ne mo nipa de ne peso de ne ni bezu su nipa nya nti se boso wan ti ase se kwaku akasa se nipa wo fefe yi no do kwaku ne ti na nim sitie yi na o be kase ne bana kasa anti no wafom enti saa asem na waka no sebo si wenye kwaku a obeche no mu na obo ne bani nti na we na ade cheye kwaku so otum pasa akope bibi kakra aka na no we no na ma sana nipa so asumafidie odesani no asumafidie ina so wasebo ne nsane ne nan nyina obeda yi ayi no na we na kwaku atwam an obepie so hey kwaku mi wachi mi obeyi me no sa de na wo se afidi aso me nsane me na wo se odesani no odesani na me bani di matem o se wode me zusu na me ka se ma ne for odesani zusu na me ye ne no je o se mo
into ɔdasani ɛnyɛ mfa to mutim sɛ ɔdasani nyɛ obi bɛhyia wo wɔsɛ mepɛ wo mɛware wo ɔwɔ mi wɔ sika bɛtumi aboa wo wone ne tirim ɛyɛ abosom nko ara na bɛtumi ahunu nipa ne tirim a ɔde ba woyɛ bɛrima wɔahyia ɔbaa wɔsɛ mɛware wo ka nsɛm bebree wɔmbusa akyire na ade ho kɔ wie a adwene wɔ nipa ne tirim ɔno nko ara n'anim na mmom fiti aseɛ na ɔpɛ wo no deɛ wɔde deɛ ɛfɛ ne bɛhyia wo na nawieyɛ na ayɛ basaa ɛno nti na yɛsɛ woyɛ kɔmfoɔ na wotu anamɔ bi ɛwɔ abrabɔ so a ɛtwa sɛ ɔbusɛm ansa woka sɛ mea nam de ma akɔm mea nam de ma bosom bra ha bɛtena bi bra ha bɛtena bi bɛtena ni ha mea nam de ma akɔm nti mea mebɔ me bra mea meyɛ ma adeɛ bosom deɛ ɔn deɛ sɛ ɔyɛ mframa ɛnyɛ ɔna ɔwale ama me mea wokɔ wobɛsan ebi sɛ nipa ne tiri na ɔde ba no ebi ananyɛ ɛna ɛnyɛ so a bosom die na ɔbɛma kwan sɛ sɛbe de kɔmfoɔ obi mfa ɛhyew ana awudie ana sɛbe mpira bi asɛ wu ɛmra de kɔmfoɔ so nti mo hwɛ ho yi ɔdasani nyɛ ama sɛ wa Mr. Mampacho o ma 20 cedi kɔtɔ ade na efiada me de wa de be ma wo efi no ɔdasani nyɛ oh Matthew no yi na ɔde ama no wo de ma ne wie fiada duru a sika na ama wo kɔ so kɔje wo so ade a 20 cedi pentina wo be da me ka afi na yɛ ndokɔ afi na dia ya ka eba wo wie kura de beba ma wo ka asɛm ye tia na de bia wo so aba anya ante nya ntua beto ade kura ma nya sika ena kura ye nto hwe asɛm fa na asɛm boy yɛsɛn nhwerema ne to twinwo eba manya wadwe sɛ mele misika am de mi dwa dɔɔso nti me ma obi ahu sɛ abofrem me na me di dwa misika dɔɔso nti me bɛbɔ besia wo bɔ besia ebegu wo bɔ besia edwa no ebegu ebi sɛ de obagi sika woni mitim adwen wo dwa na wo di a wo kwa wo banya ɛne hi ɛne ya obɛhyɛ da mia ne ba mene ama de kyɛ ne ba yale force anwo wo sɛ ne ba yale oh akora yi yale ɛnyɛ hwe wo de agye kɔ he ne ba yale ndi am obegu no mo fo pasinyaka shirawo asafu ye o ba no bi tonyon na otonyon o ya kro o wi ya se yo ene mo me ma afode ma nyame no yiboto msika na nipa na obegina mo oso ye so fo bo mpa ye no woni ba bi ofiri wonim no so fie ba yie se ho ma ne ba wura ne mu nenso we san kan ti ko usuni bi afei tensi now the collection I say the bia di banye aduana ma odo efra komo obi ado na afu obetimi aha na bi se hwe afu na afu na se o ha na bi se keke ahwe afu na afu na sei enam se woni bambo wudi Jesus na obo osisi wudi Jesus na obo yemunti no o ha na ni na asei na so ya ade aka du nwaja okura mu nsuo wudi nwaja suma bi okurom wudi nwaja busum bi a wo ye suma ya oboni pa ho ban a e ko ha na ni na ka ya gbona sum o na ni wo yi na ni afi ho ade kro na o ye no kwa nya adu da bi efre na ni ya amase be kunkum nipa ya amase be se nipa ugo fre na ni a na so be se nipa dem ade kro na o pese ko de ye wo afu no anya adwuma no hu se obo ho ban bema bi na ne ba bema bi na fans oba ha wanya appetites B na we na wo beduru ha o so de no beja bo nsam ko ku wo ni na no boss o mo cheche ne ma to ne ma o betwa wo na na ma me afre no ma me na we osima me ko be akodi ade aba osu kwa me woni me si asefo de ya Kristo fu o
Yeah, Christopher. Yeah, Christopher, you have purpose in some. What's my other and one as well be a commotion? Was you with the also may chow? Or yeah, the enemy you could do, you know. I did our commotion, who was a man, who commotion was what commotion took us in the opera. And now in the Mamma Casa, Mamma is what commotion shoot. Or go hospital to check you, it's almost that is being a free job. When you buy it. I know na wo no. Obedi nua. Omo komo ba, omo fi ma do kro papa kro. Ni nua to car. Woni na esire o so ya ni ya. Se ni nua to na ti ma koto car. Opa duro kura ya bu na bi na ku no. Esu o mu se e ni nua. Awudi aba de krimuti. Tisana bunsandu wa bebe tu bebe no ma nsempa odo enmonyam enkoso bebe ye asetina pa ufa mamu amafo mo ma betina Asante Nkae misi konfo so ene no mfa no on sama ba ma be cancer na nsam ba kumpo ma fun ba kura on say no me mama awu me de wi anka hu so nsam so American so mo hwam agrindofo nya sa bia ko pe o mu nya abraba sa wo bo na obi mo afutu obi ana obi kan nsam bia woni a na abraba no bo a eko ye bi sensem bi ho no betimi koso na wa hu se ya Asante Nkae kan e wo se bi hwe me hu me bo a Ubediri ya pe na adwen no eko ugo kuma betima de jero ani e wo o ma beti ya o ba ti ya beko afo ba ko duru no kane no na unya bufuo di a afa mpuma nka bufuo unya bi afa na so tia ne o ko kawai kama nipa na wo bichimi wasa betina ha hede waye ye nipa papa wo eso no ana obi panye aye coach amanse afidia inu already amu awa kirai coach amanse afidia inu aye coach amanse afidia inu already amu awa kirai coach amanse afidia inu obia ni mugwasie obiye man kada ko akura mpungonya waleda obiye man ka ku akura mpuka wo mpungonya bida obiye man ka masewe mone amana otonkura krisika nshi obiye man ka hairdresser obayo ye obi kwa nsi ko dipanye aso mo ka se aso enye abo akusie na mo pa no osebo na wusi eje osibodi pa bidi ojina no konko ko bra nso kusi ada fo pa na osebo na we na dakro sebo so no ya bo bia ne ho ahu wo mistake na ofa na kwan so a obechewo ena mo anyina ko hyiamu ana mo so mo pa boa ana mo pe kwan mo fa so a o meche osimo e coach amanse ni di ba kun no coach amanse mo ani osimo ena kusie se na dan fu no osimo dan fu no no wo jini di e kusie na kusie amanse so kusie amanse so no betima ama mo nya osimo a che na we na dakoro kusie ka kire osebo se hwe ena uti se mwa nyina ko meeting wo se da bi o so hwe omo nyina ko meeting so omo ni se me nya madamfo no omo ni se madamfo pa no enti meeting na ko na asem omo kan ni se Nigeria for the munti twi no
But now we are can have a tobacco. Bra. What now cry? Can't have a tobacco. Let's say, yeah, can you know what? Why? Yeah, can you know what? Why? We see, yeah, can you know what? It is say, yeah. What did he? What did he? What did he? What did he? What did he do? Let's say. Now, overpower. Also, who father way? Oh, baby. What is your father? What are now here? What are now here?